Nananamu bi ama ene ahinie enimu guas. Na so ahokyere na besa aba me so no. Cause see ya yasa. Enhwe nipa no ho hare. Enhwe nipa no na ho keka. De na ekoso wadeja. Adaroma. Ebi mo keka. Emema de enkan bi. Ema na eka. Na Joyce no ye mea media. Ye twetwu mutro. Ye wabusuan so fie boboa nan na wokurum ha. Eti saa dwumadie ya ye. Menka se mayiwe akira mansa. Na am na ekeka. Eti me de ne meyi no nyame ye madom. Na se meyi ne de a nyambo efiara. Bobe no ndua. Amacha ebeyi ne ono befa so no. You buy a better say the old man on what trouble 55 good years. A man for us so omunimuno. It is a BBC or Hakrana. Omuntim go country and I Joyce in a day. What's a crum hatchery? I don't know what you do when And I may patch row say Famico any day. In baby chas as him if you do cry, nipper do no be any approach backo. A Timothy Bonnie Wukrumano, Michelle Yabebuami. Brimpon Royal Kente Palace and Services and American for the amount. Canina near Brenny at Tim Pentenkwa. Obia wobedi hine. Obia walkwa ye wabrimpon bi or quabrimpo ye. Chachao, Kente Papebi, Edunasa, Edwinsi Juniso, any a good dear and Pemplaniema. Toma would draw, a winnie bodombo, Bagia Yadija warrior. Don't know a bona saw demo. Nanam kepa womudi won monsa. Wine Papebi. And chancing in Kunya, Yako high near the Equay Ayafro, and I see a wedding. Or him I will found who are warrior dano, among why ye fe, and who see a nina. Oh, you are here, yes, or Baba Waroba, your best foul, yes, you, I'm one found who set it now the acco. And until 20 rebebia, a year na woko, nana dress it, si form, no drum, near Musa Wahine, and Wobey. Or him not yes from a warbedia. And a Wabrimpong, Royal Kente Palace and Services. Ya was Santa say runabout war. And no American formal. As Santa Magia Bosso, Ghana Jaboso. Baby, I will be a Mr. Number the Busky Neno. Fa, Nenny Ninkita. I wish you for Yamamunina Mwatinase, Mamma Quaba, Eba Nyansapo, Yakasam for Uniso. Medin dia sonaba, Kofi Mensa Abrampa, and Sanano. Eno obisi asono ba wabotuntum na eyede na asia yenyina yenim se de otio krawre ne brawre homa so otumfo seitu ne de hye ne mpon ene da fom me kire bretu PC da se bre osai bonsu ya kane no sa na meka no ya sante mampon ehene wato na nano mansie do na nakọ akuranti atena konwa ye nhihye ya hodo a wode be ye ne dote ye enche enti brechi ne de ye kumase asanteman oman mu nyina ena aboye nti so hunu se mafade no esesa koye tuntum na ebi so koye kobere ne ade a na wahunu se ye wayiem ye ni ase ata kokowa den na amane amedenam eniye ye de na muntenta fidie so ye ne namua na ekopie video bi so video no aye pie ye no ye de eya amamre ne amane nti ye fa ho nsam ne abeka na amamre ne amane ewom wo no eno nene ye pese enu mi enu besua de ohwe video ni ba ye no ohini bi kasa ahini bi anase mahensem bi a aba ahini bi ato na ne to ye no e wo se ma hodo bi na edie na ohini ne kasa ye bi ama ensem no ye yense ne yetirim obe ya fidie sinso a se ye ne aba ahima no bedi nkomode ye yi na akua afiri ye afiri mu anye ye na ne yase akapoma ye nwem enti ne hu behia se de wahire ne kirekire ne nsemu sa asomasi a na obenten de wonu ne fira manone wonu medie ensene de wonu ti kronimu a wonim amamre ne amane ensem yi aye buburuja ye tibi se ya ne pese ye ne womu a enim de ehutafini burumbedi nkomo emu womu kirekire mu na yesua de enti ene yaba nana akua firi ye owo abrempom na ima akwa ba ya Mboko die. Nyankopanda. Entoma ni din de sen. Se ye kan se ye dinkra. Dinkra. Na designs no ye ahodo miensa. To brebi ho no a se bi mi nyini kwei. Oh, me
me eya na me refi bidin ti bra no a ye kɔ mepe na me di ama tia yo yedase na won hwɛ bibi ye wo ha ya na ye wo ha si esua ade nti se bibi eni a esese me kama ahwefo nso ho on kasa yi mu no kan bibi se akane ampon hene oda so tiase so ba amamre kwan so wo tiase ane enti oda so eye mampon hene kosi se ye de ne bekọ akọkane nananom ho na oba asante amamre se dia asorefo Christopher kan se saint waba be ya asante nso ahoteni ba cha otiase until so obekọ no oda so ye mampon hene ene yesua de afa ahensie ahenie no ho eno nti na metwe adwen esie no so wakofa ba ide na bia obi nso ebehwe brofo kasa late kire sebi obi a wafiri mu ana ya kasa obi ye former obi ye outgone otwam nti wakoreti de ene na megedi yese obi obeka na se bia nso ebehunu se asante amamre mu de otiase sana mugidi until se yede ne bekọ akọ ne nananom nsiedo oda so ye mampon hene enti se oba amamre kwa so ye betimi di late na ba ho a na che se ye de na kwa awie na na chi ayie ene se sa brand na mosi hene to hene ne nyasi ahensie ne mom nya bade a che sa fe de wakoda din na momensi ye no na munsi na namu na wonfa ne nko ne nananom nchen de oda so kuta ne nananom tiu abusuani na meka kyerɛw sɛ na watwi ya wie ye bretu pc da sebro se bonsu asante mampon hene na ahima broni so wa correct baby enti ye nyina yesua asante mampon hene da sebre o se bonsu na watwi ya wie ye na de ote okara ne bra ngoma so yewura asante hene ne tumi a obi ni bienti woni atena nkonwa atena se asha mampon atena nkonwa nso se wo mo amfanye ne dotiye enti nyansapo de wo de ye ne ana de asem ayiyo yi mu dotiye yi e de homfo nyina abeso mo mebonka ye ne duru ho a wankasa mankraw medi dia so na ba Kofi Mensa Abrampa afa yenko na ye ne na ahima nko dinko na mama bo din de na bia na nepa ne da sanse agya udwumadi enti abusuafo ye pe na ahima ya ye nya no ene wo fa ha ye frɛ na ne wo kɔ ha ndi nya no eti mu aya na mu pese ya na ahenie ni ahensem no ye ba ne na ahima bedi nkoma ya ye nya no obi busy nti ne ye nya obi ene ne da obi ehwe wo ti wada ma abesa abodi no wa kyerɛ unji me de eya na meta pese obi a behu se sante hene na ne nana me nti me de nana akua afiri obu aprempo fanchine bra hema pia sante hene nana ekome ba ko na ima ene ahima nsem na abai nokure ni me kopie video no so no ye ba ya ansa na ye gie ye niam akeke niam abom no uhwe bi enkasaye mu no ye mfamfiri akwan a wohene no firi ase a na oka na video bi de anim a ose wo mo ye dene a wono na meyie no wadamo ahenie mu ye ba ahima aya na eduru ba bi sa no a ye pede wonim de de wonim mu ana de wohene na koma beto ne so na ye de ne di ade medase de di kan no banyi kan se wo bi na awie bi niwa sante hene won kwanso wo hene me se nkwatenten ahodi wo mede ma set na se ma sante ma no kwasam ne se minye no nanso banyi kan asembi osi yesuma benyansafo na yensuma anamo tenten sa asem no
ɛyɛ asɛm a emu odu nanso nenkasa emu no yafa no sɛ ɛyɛ asɛm tra sɛ wochiche mu a ɔse yɛ soma banyansani banyansani yɛ onipa ɔsɔne asɛm so bibibia ɔyɛ bia wɔdwen ho tase ansa na wɔde apie ɛna yɛse yɛnsoma na mɔtenten ɛnhwɛ nipa no ho hare ɛnhwɛ nipa no na ho keke ase bi ono so ko bɛkɔ abantem sɛ wote aseɛ ɛtɔbre bi wɔ hɔ ɔde chaff osoma no sɛ ne nan mo hare wɔde ade fun ɛna ɛbɛbrɛw san sɛ adwen na wɔde kɔ peki ade na de abrɛw no isha mo ha enti osoma abanyansani na ɔde abotrɛ na ɔde kɔ na ɔde brɛw a ɛyɛ me kana me de abesi asɛm a na wo bisa me no so sɛ anyeye bia no ɔhene no asɛm a ɔkae sɛ ɔnoa nam de ma no ɛhɔ na me pɛsɛ yɛhyɛ ase efiri nananom bi ama ɛnɛ ahennie enim gu ase me pɛsɛ me kyerɛ sɛ tumi na yɛde ama nananom bi no ama ebi mu yɛ nneɛma bi a ɛmfa kwan mu sɛ ebi mu di omutumi yɛ adeɛ bi a ɛnyɛ amammerɛ sɛ me ka sɛ ɛmfa kwan mu na me pɛsɛ me kyerɛ sɛ amammerɛ ni amanneɛ kwan so ɔmo mfa so asante nso no yɛde amammerɛ kwan so ɛna kyekyere na hwɛ adeɛ me ni baabi oni akorɔ wɔwɔ me mpɛ nso ahu nanso me papa de bia na ɔka asɛm bi kyerɛ me sɛ wo kyerɛ abɔfra adeɛ na ɔpɛ sɛ woyɛ mfato ho a deɛ bɛn abɔfra no ɛna adeɛ mfato ho me wa asante mu ha deɛ ma me nyina no so deɛ di kan ɔse ɔno deɛ wayi na no wayi no enti sɛ metie na asɛm no yɛ akyɛ sɛ nipa no so ɔnya de hye mpo a wayi no na kyɛ sɛ woyɛ kuroba wo woyɛ wɔde hye o woni se enya mamre kwan so yenye ne saa abre bia akonya beto bia na ye wo kwan a ye fa so a esi akonya titiru asanteme mu ha ye mma no ye de ehɔ na mepɛsɛ ye ko efie bia mpanyifo mamefo mpanyifo hɔ na sɛdeɛ na me kyerɛw sɛ na amampɔhene wuntimi nkasɛ the late anase akane mampɔhene sɛ woka akane mampɔhene na wo refer to deɛ ɔyɛ na ayie na nsan mu bi no pato sɛ ɔno wawu ɔno deɛ ɔte ase sɛ wotie papa no nsɛm a ana ɔhene ne nsɛm a na ɔka na saada no ukue da according to video na mimi hwɛ bi no na ukue da ukue da me ne wo ka sɛ na ɔhema ne dadam ya deda no ana ɔdadam afe ne yɛde ne bɛtompam na saa bra ne yɛ bra na nan wa mamre ne amane bia yɛyɛ ɔda so di ne hema yentu no enti sɛ nabusua no ɔhema ne fi pamfo so ɔmo yɛ mansotwefo a ɔmo betimi ne watwe san sɛ wayɛ ne dɔm yenyansie no ɔdadam sɛ wɔyare ane ani kroma na obi sɛ ɔkɔhye fridge mu abosome sense wɔ saa ba yɛ wo nwuye enti de be na kyerɛ sɛ bia ɔno kora wɔn sɔre bia na da no wada enti sɛ nipa ne dadam na sɛ wɔka sɛ medie nipa so esam de akonya no ma na wayɛ ne dɔm wohima ane ne tie akonya so na wɔn nwuye saa na mɛka no wonsie wawu anka yɛ de ne kɔ asamado na wutimi ka saa asɛm na ekwa bi so no antwa yie eti na nsusu sɛ nka wo sɛ ɔma ɔkɔ akura no wie
wo kosie ni wie ja no kwan ma ne kwan na nanom go wie na nka san komo bisa no wabedi san komo no wotie mu nso a abrewa no eda fridge mu no e na wo fra abusua no e na ogi dwato a eno kire se ogi dwato a odi si akonwa no to ko pacho ne ye amana na so enya amamre o she fridge mu no o she fridge mu obitimi yare kwotena baabi obitimi godi mfiedu obitimi godi mfiedu no waba enti sa wo ka cha me se ma me ne she fridge mu na enu nti no wo gidwa ato asa wo sa asi akonwa na cha se na busua no eye manso twefo se de manso na medie enie na me kan se ma me no wo kan nachi ai chese ni wo na ni firi a wa firi mu no unim hu bi se koba na saa penentem sa wo di akonwa ne be ma wo bi a waje ne sika se de wo no aka no ese na ima na ne se yem fa ne se waje ne sika kora yede ne a ohima no besi tina me kan cha o se ahopepre na ode ye no e kire se bibi foforo bi wo ohima ni wo lachi yenwe ne fridge mu a wo hye no a eni se osihima a kire wo kɔ no asante amamrem saa na te ho se ohima na wo hene bi kɔ akura oda so ye ohima oda so ye ohene eti eni se wo hye fridge mu no odi saa nkomo no ebi nsida yanyi dwato a ye bedi nkomo edi na kire yanyi dwato ada wo ye sawa ne dom ogitum se aya nkomo omudi na kire ni bi koso nkomo na edi kire na edi nkomo bebri nanso until se be pia bonten woni nkomo se ne kokuam asem nsem e be sisi kokuam de se bebri sawoti ase na emo wo mani pia bonten dia na cha se wo de nti a wo ye sa eno no se abusua ne pemanso a ye betimi ene wadi esan se wo no woni hu bi wo pentem asihima ede ye ne taachire na cha se maame ni wo no woni hu bia na wo na okun no wo pentam dia ma obi nti ena utu sa na mo no maame no yo hima amamra kwa aso no wunya ne kwan enti ade nti na akofa ni bafofo na cha se na wo pentam dia ma obi enti na maame no waja no kwan na wo ka bibi se kroma no bi koka ho asema na se bia obi a o si no so onya boni paso mesidin so onam de me nche se dia obeka ontie wada mama me fam free ha wo se ye besi wo hene ana wo hema bia ye bokroma ni nyina ma ne ansa se bia da se ye besi wo hema ana ye epi wo bi wo se ye bibi sa asante amamrem no kwa se mpanyimfo ka asem bi se u chiri ka satenten a ohu wo ntem panyinsem se ye obesi ohima na akonwa na to na obesi a de di ka efre ma mpanyimfo e wo fi mo mani afi ma mpanyimfo e wo fi o mo di mfi be se ko mintimi nkyira wo se mfi o ha san se fie bi wo ho a mpanyimfo e wo mu nyina akora nya mfi aduonum obi a ni fi asem pacho o te dem chana se emfa mfi ho na mom akonwa bi ana fie bi a wo ni di so ye ka ma mpanyimfo a wo ma o manyini wa animu ebi de fie bi ho mo de 50 years ebi de 100 years enti saafo no na ye ka wo frɛ eye ma mpanyimfo no na wo de ato wo manim se na ahema akonwa no ebre adu se ye paninsi anamu na omo ankasa no omo mfa omo ni entutu anase wo pe obi nti omo mfa ntudwa cause man panyimfo ne anadodo na ejina ho ma omu fi boboa efie bia mu sefi boboa no ebi emienu eye miensa eye nan obia man panyimfo beba nti omo na de ko no omo akoka a kire wo mu saa setena no so no nya wo ne oba mpanyimfo ale betena se man panyimfo ne betena se ma ka se abusua no abusua panyini eka ho eya na etobre bi wo ho atena nkonwa no enka ho esan se akonwa bi wo ho no ma
atena konwa no eye amanfa ye kan say ahoho ye wa konwa bia ye de ofaase na aye kan say mama hene ye de ofaase na aye konti hene saafo ne de omu nyina timi tenase busuani na eja ase busuani na ye wei saa ne de omu nyina timi tenase but ekonwa ente saa ne de eye wo hene no ane abusua panyini ene ne man panyimfo no ene hia te no mu hia wi man panyimfo no beba be ka kire kuroma no man panyimfo nya kuroma asem eye adehesem enti man panyimfo no de beko omafiefie adehifie se ekonwa no ebra aso enti wo wani gye ho no fa wade srebra ena fibubuwa bia nso no eye ana ye wo panyina wodi animu e kan sa abusua panyini wo ba asante ha ye kan sa abusua na no sa na ano no ena se meme pa na me kwa akwohu ma panyina obedi manim e wo fie ho ebetimi aye me nana ebetimi aye nipa foforo me nana nua ebetimi aye me maame wadi manim no de me akọ eye na ano na abusua na ano no ho na abusua na ano no nso adi manim akọ abusua panyini ho na abusua panyini ene man panyimfo no kakra wo me fie aka ho bia nipa mienu bi aka ho ne de akọ dwanto ano akoto hene ni se na akwe free sante hene nana ebi a me pese me konya ye pejam sana etie me de akonya na wi enu nti ena e ma me ka se ebi a me pese me konya ye pejam na se wo hwe eye enhihye na se nipa fi bubu ane mienu miensa omu nyina de beba saa kwan no so na ohene no ahwem me na wo kan ebi kura na ohene no wo obi foforo ana wo obi a opese odi oni akro no kura ohene ne pe no no saa kwan na so bi eno no so befa na wodi ni dwan ato a eti ewo sese ohene no kura wo obi a wo pe no a enya me pe no nti matam na besi so amamre na ewo ho no so befam ene na de obefa amamre ne amane kwa so no ye fa no de onima amamre ne amane ana wonim kura ebe kire no no kwasam ne se obi ani ho aye wo na amamre tia no ho oba ye kire wo ena me ka se asante ha yenya wo na abeto na aye de hia free day one no eda obeto ho na aye ma ohu sa wo de hia enti wa brabo usuban one ye wo bo ne sa wo de hia esan se da bi betimi adu ama akonya no abeto wa bam ti se wutimi ya ne saade a ene eda no duru ho no ma woni bibia adada de aka eye bia ento afra aka ne no so kwa ye nananom no na usua ne a start kire ento afra se da achinti sanse enim se uwo odwumadi esurunku bia da achi wo bedi ama abusua no ti de wonim ento afra nko de onim ento afra ye kire no afei wa brabo no ene na kire se akonya na ato no ye mfama wo ana se ye mfama ohene ne kasa ye mu no o kire se oba no ono pese wodie ne de ofira brochire enfie duonum num ni 55 years no watena brochire eno na okasi so se eye dan a ono de asomase me pese me bo obi edin ono de ye obeba ese ha no de ama ye buburuja ne se kuroma no so kire se oba akoro no a wo hene ne ka no enyo mo ne netena akoro nim onim omo hawo etu omo pe ba ko a ono so oye de hia enka ato ono so na so ohene no meka na se waprim na koma meka na sa eduru sei no a ohene ebu amamu a de temamufo wom so antie na eye no ana de wo pa na ope ma me nkyira wade bi ohene ne nkasa yemu na ho na me pese me de nsem firi de di kan o kan asem bi o se onipa na wode ma no no se de na wo kire o di enfie aduonum ne akire wa abrochire to de akonya na ma no enu no nse da mfa ho se wadi mfie dodo wa abrochire se enu nti won se mfata aha enu mfa ho obetimi di ama no na enu na mese menye ohene no midi ka aka se empanyin na ka yo nya akuafie se ye soma banyansani nya na montenten enkomo bi wo ho a ayekokwa mu nkomo gise ojimfo pe na abetena no wa abonten sabi mento sabi
me kan say kyerɛ sɛ akonwa na yɛde wo tena so no a combination of many things nyansa nimdie ene fa ho kyɛ saa nneɛma wei ena obetimi de di akonwa unyansa wodi di akonwa no wodi bu oman no ene de he se nyansa wo timu a enya asem bia ne pia bonten empanyin se me kosa yedan ewo bitirim enti wutimi de asem se beto abonten a na aka wo kakra na ima mo obi adin odi na mo ye nipa dodo sen mi bekonwa na obi ani hu nko a eti sasa na ko basa nipa ba ko pe ohene ne betumi aka se eye nipa ba ko pe na ato no de ne so on de mempe obetimi aka owo ho kwan so obeka se won pe obeka se won pene ebi aye kan de di kan ansa na ohene ne betimi aka saa no na oni nyina so ebi ame ma ye bibi a egu abusuan ani mu ase enu ya ba ko de to so mi na ebi ame fi buboa na me firi mu no ya de bi eni amohu bi ewa akonwa no ho ana abusuan no mu ama abusuan na di nsese saa fie we musudi ama ye nti eba didi a mo nka ho de to so mienu ma brabo a mebo mi suban eka ho ne yi no to nkyɛn a wohene na ntumi nka so we de mempe nasɛm akeke we de mempe nasɛm ti mempe na sɛ wo mpe nasɛm keke de a abusuan wo ho kwan sɛ ye ka kyɛw sɛ ye nti ase te no obenya support eno de abusuan no betimi asinkete sɛ we ne pɛ wontimi nka sɛ mempe ne keke no aima eti ohene bi ne ho a obetumi aka sɛ asomasi adedie na to no ne suban bi ana wode ade ode aye miti bia na wo show ohene ne paa o wontumi nka sɛ ade ode aye miti kia na keme ma ne nyeda ensi kyerɛ wade ahene enya ankra dia ye wo akonwa bi ho sɛ aboafo ohene nkoso ohene enkonwa a mrante ehene saa nkonwa no enna mrante ehene kwa de mohima akonwa bi a meka se bibi na waye ya abos body akonwa asa abas body akonwa no eno no de nipa no wono na ni bibia na ne bre bi ntine nsaka ntu oho kwan se de wo pe oye no anya busua japade te se hima no se hima nti eno ena se me aboafo hene na me se me bo aboafo hima eye me onipa a me pe ena me bo no ena wo ba asantema mu hakora na se ma bo aboafo hene wontimi mu aboafo hima esan se ohene na ono ma wo se dibre no wono ena wo ho kwan se okobo nipa foforo enti na me che wo se enya de hidwa okay enya Matias yepa enya de hidwa agi se ohene ne pe wo se bia ade bia wo ye ma nti asomani nti me de akonwa we akoto abusu until se ye be ye ne saama wo eye akonwa ekọ ehwa eye akonwa me nka ne se ehwa mpo obi kan se a floating ayi obi atimi dibi wo modern mo udwumadie na be kyerɛ sɛ mfa sɛ akonwa ne ma okay naima nti nipa ba ko no aka no aye ka nasɛm yi te sɛ wodie sɛ de na ti na wohene ne se mempe no ebeye den na yenya de wohene ne pa wo ye de hye go se bia na sa abre no ade hye aka ne ono nko a ma me nkyerɛ wade bi ohu sɛ etoda eya ye se wohene bi se mempe no reason no so a wontimi nkyerɛ se umma reasons no koye personal a enya amamre enti abusua no wo ho kwan se ye tu asem no atugu ni e ka kire wo se yanso ye nti ase nipa ko no adekode a waye no fatodwa na nipa nyina hu sanse akonwa no enye wodia enye wojapade eye omanmu anase abusuamu ene ejapade se sanyema we sisi a eno abusua no ho kwan se ye ka ye teki sa anamo no na anamo na chi no se abusua ni hu se ampa se bibi wo ho etobere bi wo ho no mama yen hwa ade bi wo ha
say personal issues. Personal no in a sense say affect family no. But me no mienu na ebe ya adwuma no. Abusua no tena se ne yehu say ampa personal issues. Ensese eno ba ahenie mu. Nanso nipa mienu na ombetena akonya no so adi akonya no. Esese wo muti koben kurom. Esese wo modwin bom no odi mpuntuo ne nkoso ba kuro no. Sa nipa mienu we omontam ngodi ayemmo abusua na no abusua ne ti ase ne yi nipa fofo. Ye di nama. Ye beba japade ene niema ahodo a wo bi beye. Ansa na ye de adidie ama no. Na mamemra se wo ohima bi to ana ahenie ba. Yempa de no oben no. Wo bi kura timi koyi obi a one natena ache. Na ye de adidie na ma no bibi nti. Eye de oben no na yempe no. Ana yenkopedo ye de hyekan ena mfama no. Akonya bia ne ho eniema. Akonya bi ya de sidwa. Ebi efrefe kobo. Frefre kobo sese. Se bia enya de hye de na emome abeka ho wo fie ho. Abeka ho wo fie ho. Eno no e de utimi ye de ope. Ha, ende de ope bia utimi le koto. Na emom se ya de sidwa de a enya wo nko asa ohene no na abeteki sa decision no. Ye wo situation bia ohene betimi akasa mi gira mi tumi so na maye. Eye bre bia pinchen bia anu den. Eno na ohene nitimi gina na mo so eno so kura no. Ohene no kwan say out of the people there's 3 or 4 enkrofo na wo modu o maba asem kese wo mo so no enya no bi na obi. Pacho Matias. Se pinchen ne ba. Ye wo situation a e ma abo nipa bi wu. Eno no de ohene no wo ho kwan sa wo kase. Situation we nti no makofa we. Nanso to bre bi wo ho no ma aya na ohene bi ye tintintinti. Na de se no na efata no oso onfa ma no. Na ono akofa obi ase bi won se na onfata. Me yusu sa wedding in a say. Hwa awia mutena ya pa o. Awia Mutena ya pa. Sebia uti muto ade na. Se ewra sante hene tena se. Na yekọ. Na yete awia mu a. Ni nia nya yizi. Se wo hwa ahenkwafo no. Omuna asisi fom. Se wo de dako eye yi wonam mpaboa kakra bi na wo de ba bia wo te ne hokora na ehunu ato ho no fa na asi fom na hwe ade enti so obi tena sa situation no mu na edru se ekonwa ne si aba na o qualify sa wo de ma no na wo di san ho a obepene onti ase de obre na edie etimi di pinchen ba enti se de sa de ne ba na sa wo hene wo ka se enam sa pinchen ntimi de ko ba bia sa ni po betimi ase ewura ntam aka esansa no ewura se no ne de gi ade eno so yanka no kwa abra ni bra ba eno ne seso yenim se manum bia ne yeden sanso na ahemfo num bia na mema ne bia de o mabedi ahemfo so ne yeden pa aya na mode ye no mo mo hyekuntu na se gigi musika kakra bia wo mode ahenie ne mamo me gina ohene na sembi so okan nti uyima no wi a na mawura na asem na okan na ade ayem fato ho me asemo ya obisa mi ohu eni kwa ase nka me de tudwa nanso me de tudwa ama mohu adesua na yesua mimi be de akonwa ebra me nana meka se okacherem se fa wade sre bra no me nana asante Onyankopon fa ne kra ensie yi. Ono sori ahomache. Me ofa boa kofi boa oka ho. Ena yakofa me ofa kujo onpasa atia eka ho. Ana efa snap mienu pantu. Ana yede eye abusuan fa nchame adesua na yesua nti ena me de ebetudwa. And I'm this sika a million yenu at the can home and I'm the shame. See a call sa breno me offer
baako oye me nana but ya friend wo fa ma ka o san se me ma me mo friend wo fa nti yenso ya friend wo fa ofa no ena ye mabusua no na no enti wonu na di animu ena ye de kwa abusua panyini a no oho no nchen na ye de koma no ye kwa abusua panyini ji ye no eno ano no asa me ofa ho no man fa nsampo anko eye me na no ho man fa nsanko esanse na dwumade ni duty ene se wo behwe no atoto ne emayi e wo fie abra me ntia hwe eno no se nya demude ye ko skani ade nyina no eye me ofa baako ena o pa de pa ba ne fie nti ofa ho ka nyina on the two car e de ko fa o mo ma ye bibi amenti akapre mi mabusuam ya anye me hwe efiri ho enso ono nso de nsa no ekọ na na kofi mpo ho no eno nso menti ahwe so de ohun so sanete na what da se bi mo ho ayeje o musika no kwasam ne etimi twa bo mo me ntina me ka kira wo se mesi asoma banyansafo nya na montenten ana akonwa weyi yemfa magimifuo sabi akonwa die yemfa magimifuo enti sa abusua na du bra ye chusu ye yi obi amena di manim na sema mamani ana ho na moye nipa samu ye sikasam a enu na be kwa akọ wie se afa bedu ba bia ye fra nyansafo na gimifuo na di manim sanse sa asem ye obeka na abonten no asante amamrem anye sa na tie empanyi se kwa atia de fe sa na omuka esanse na nanu meti asese na opanyi bi wo hwa na efe no kwa achi sika akọ de na ode ye no ho enu ntina na yebu sa abe no nanso namrem akwa achi ni ho na kwanchan so na niam efe guo mi mekwe fie me se kwanchan ade a efe bia no dan ye sisi kwan hu sika na de ye sika na de ye za wuti ase minim se no wo ho de nanso enu nkyere se fa sika na ye bibia etobere bi wo ho a na sika fo ne efre nyansafo na wo be ye hema wo se wo sika nsa na yetimi de wa ya na wo ni bi kura me million mienu aya mimi person bisa se onni kon na ye de ni bedi hema no ye hwe hunu de ne nsam wo bi ana de oye de hye na nso ebi ni ho na bi oba akonya na maniska momo ye nsɛn sa wo bedi akonya ye woni ma ye hwe me kire wade yesua de enne me pese yesua de pa ye hwe wabrabo enye sikasem abrabo a wo bo okro num sa wo huni asem ye woni pa bi wo ha wo muade na wusuo no omuade onfa obi anye hwe sa nipa no se ye do ba e disqualify wo oni pa bi wo ha kasafin o kasa rough sa nipa no ye disqualify no ena wo ba sante pa ho oni pa no ohoro so ne yemfani ni akonya mi akasa mani fi yemje mi hunu bisada yemfani ni akonya ni e wodi entia esanse ye hunya ye consider say a disability because a tobre bi o ho na ye pentam bi o ho wo ka wo hyesem nkwa na o hya ase na wo hwie ye ebedu ho no na de eba mo so no na aba enti no na sa ne mani nyina na ye de disqualify nkofo ena de toso bio nso ka de bi mame suban oni pesu nipa ni mienu betimi aba ye wo bu ho no wo gi nipa aba wo de anidie emma mpanyimfo enkoda ni nipa su se de wo sitie enna oni di fomiti ayi bia e wo ne ho se nipa ne kasa ye ede ohia sika ansa na odi akonya agi so onye de hye nti we nyina na bi osan kora sa wo kakra ta akira na ka kakra bi sa ta akira dia ene ye kasika ne ye kasika no ne ye ka ne se ohun sa akane no na sabi kuya ne ye entuma wo befra ba bi e befri kura beba papa se woni bibi kakra bia
ubesi dani ye kwa wakubi enti na me ka sika na me ka me ma ho famu sabi me ko menhia achina meko dwada meko yawada ada wo ho enti ujidi semeti ya cloth one dan kunchire kukwafu mu kokoro dance ntimi o se say oh fato me pesen ka wusi so yesu ade o wa na aka aye o dan kunchire kukwafu mu pe dance ana ko dance atade koro no na ade dan kunchire eno ana ade dan kunchire eno ana ade kwafu mu eno nso na wuya na wasa ade ayo afaso na ade ko dance na iwa be ku ye eno ne efe dan kunchire kukwafu mu ko dance oti ase eno wontimi nya ne sa enti ya na ye hwa ya na ye hwe ne se anya bia betimi abọ ho so na wanya bi na wo de efra na ade akọ esansa wo bedi akonwa no se bia akonwa no ma for instance ma say ye de adwen ne de ba beboa enti bitie papa ne nsem a okan ye se na ohima ne meboa de na papa no wo ba asante amamre ma watu ne ho ade so baba de ohine no aha se ne ne ka me so wo jai bibia ama no tumi na ma oba no enti se abusua na ne ade a se makrefre mani ade a ese so ade akonwa ne tuo ne to ani because se ode tuo na ma oba no so wo meto se wo ba asante amamre kro ni nyina wo ne ade ahye wo sa ene ade oba ne tan obenkum se boafo sa broati a wo fie sa asam to akọ ekire so akọ na won ne ko gya adwenkyere na sa wo ka se ene de wudi kro no be manu sanse ne kuna wu am sa me pre me ho wunya mi sa me wo se wo ba no ne kunu awu nyankopon adom okoware broni na oware broni ne broni na awu ama na nya japade enti se odi kroni ma na chese wabeye kroni yi na ma me ba de ma me ka e ma no timi bebisa wo se wo bedi a ye hwede wo sika no eno no wakan se wo hene no se ono de ye ka se ye bibia obetumi abeye na emu maso masi de eti na ma me bebisa se wo bedi a de me ka akosi so ne se ohine no na ho kwan se o kas o ni pass me sam de akonya no on period owie e me chire bibia this year out of the 3 and now 4 no wo no enam susu obetimi aboa me ye ka se obi be bo we ya broad ya asamba akwa ya bo ne tofa ye kasam piem chire mu bebirigi chire mu pi enti sa wo kan ni se yan kasam bia ni ho na emomu si ni pia ka se okowari broni na wu enti no broni na japade enti wudi kro na hya ne nsan de kan watu hu ade so de to so mienu memi abusuani am ho am no ba twe manso pa esanza akonwa no na chese se wo ton no wo timu ponti a wo di se akonwa no eye sika enti asesa me kan tam gu so na wo ba chese memi de ohia dondo sabi ohia anasika eni binti ya akohwifo na ewa abusuani mu a no wa ba chese ai ma bunfu ya butre na ye kan so no hwe ma me nkyere wade bi on se sabi nipa ni bitimi ya de no mu gu ahini anim ase omugu ye anim ase dodo because sa wo kan say no de kan anasa onim ho a nka wo srap wo sram pro ka wo sram pro be hu jaso amamu na firi wo hine na sabi de kuro na hya wo sa de na wo ye de na wa ye nti sa wo wantimi anya hwe na wo zan ye kan hiafo aso kan ho bia na se ti no opre obi o sika no opre kwasi broni aya me de sa abusua ne kan tam gu no so san said ye di kan ne approach to some way no wrong enya mamre me de mi mu asem bia but ye sua de okay but what must ye sua de mi mu asem no ye sua de ye de asante na ye mfato ho ba bia wo bia ye ono anasem nanso asante mamu ha de wontimi mfa wotumi enya de wo pe sansa ye nana no mo kyekire o man no o mo kyekire ye de emra etoto ho ma me fa wenwure ma ncha ye na ye fidie so ekodi nkomo bi afa wo hene bi okokanta magu ne man hene so na ewi ase ema ntam kan kora koye se momo no ene ade pinchen bi ba kyerɛ sɛ wɔhene no kura na gisika bi ne ade bi yamra heman yi de yi so ebetumi akoba sɛ
de yeso wo ska ne kunu ye buroni odi ajapade age no panimfo edi akire be pahima ne nyina odi sika be ko ma no atom oh na sa ohene no de odi kan o kan say 2 billion okay odi kan aka was it 2 billion o pe bi a o ma aka nyama no nti wususu se de wo sika no odi aka ma no atom kan sembi wo say sebuni wo say osa anajo ne ye hu asa de achia ebe hu na ase ana unsa aka ne na ba bia ye mfuturo ebi oba da no opra no be pra ifiri ana wo mpra wo pra kra de be chi ye be hu cause aka ne na kane ane ye ba akopɛ enti ye bibia wi ana kane de akɔhye panyine wo fie ho no de akɔhye na no ne de akɔhye ne nkyɛn enti so okodi agro wa abɔnten na wo ba onsa namban ho sa na de awura dem na wo benya nsuo ohe na de ahoro na ase enti wo de koda ade achi a ye be hu na ase ye ho ba bia akɔ anadwo bre no so ti ase enti ne ye kan ne se wo sa anadwo ne ye hu na ade chi a hunu na ase so ti ase enti se waji sko wanyi sko no ankasa atunanum tuo ma wase by their deeds he shall know them enti de wo kan e kire se ono ankasa no wo ton ni kuro no enti obi bi o wo sika no otimi beto na bisa se e ya amamre ahenie ne ye si hene ye tu hima ye si hima ne ade ya ekoso ni titiro ni wei se man no kire se no mo ye nan nanso de kuruma ne pe omubo ni din ana de ohene no so se wono so pe ono so abo ni din wei enkofa ahenie mu wantwi ne tan bia ntokwa bia ma ahenie hwe ma me nkyerɛ o ye nana no mu nim nyansa wo enti se ekonwa to a enne ye wura santene miwa mimodi nka asem wadama odin san bia ba akane no san pinche nti no enka obi wu a se ye den na yenye na yi na die nti ne se nipa ni wu se de papa yi wo ye wo hini ye no on se nipa no kwa ye nsie no waka abusua bobo anu ya nan na wu ko gina ba bi bodin no abusua miensa no betimi abekantam agu so wo betimi aka sa entamu no agise santehene ntam yakoye mu ade ansa enti sa ukuada na akọ di sa nkomo no ofitire ena wo moteye ena wo mko sum ntam gu so a na chese maame ne gise sa tam no kohye fridge mu ko santehene ntam tofo ma esese eja yie ne yo ena me ne wo ka asempa ye sua de enti na me kire wo etie pa enti ya nananom nyansam no omu ni se emfa sa ma to avoid that enti se nipa no ye nyansie na wo nwuye ye sie na wie na nsa na ya makwan ama odi dwan ato ayeden aba sa bra ne de ye nyina abusua ni nyina na ye ka bom ne ye ya abrewa na yie woni se sa asem asie memenda no entam ni nyina achi no ohene ne tena ase mama me ne tena ne nkyɛn se ohema enti kwa bi so se bia wura ntam kra no watietia so nya wura de anasa akyea me de ye mfa ni agro enti se wo obi asa akyea me tumi ade apre na ade na se wo wutimi agina brane na wo sa ye ayie no na wo sa de oba ne tena wo nkyɛn na wo de ye ayie ne de a aje se wo pesa wo kyerɛ sese bi media me hunu se nya santema mu ha sa na hunu enya santema mu ha because ya santema mu ha ye ya santema mu ha de obi obeti ayi achiamentam bia no oja de oye emuduro oni muduro na ma wada ma me ba ho na wodi no anu guso no mate se yese eye kwasi ada no abusua no e fa ma yi na se because pinche no ashasi enti saade na wo ye no wabo abusua no ana wa ambo wabo mabro enti ya nananom ye nhihye ye se so onipa no to wi a na samo ye na chi amane ni amamre ni nyina firi ho wi a afei nye de kwan ato ho se wa wo pe bra na besre emu ni aframa mpanyimfo ewo fie sa bre ni mu no ena emam panyimfo no ene abusua panyini ene ohene ne betena se na obi wo ho a ebi kwa ye kan
na oba panyin bi nim no ho asam na wo hene na wonim ti e makwan e ma mpanyimfo ne wo hene ne trase na edoso nipa no ansa kwa na nipa no ya fremo enti ya fremo ya doso awi a ya fremo amaba no e ho na wo hene no e be kire se ebi a bibi we nti ebi a sei nti mumi ensa no onipa asomasi e na mayi no. Okay, na ima mama mimisa we na menkoma hwefo ho mra. Yete ha ya fidie yakodi hu nkomo pen. Ena ahensie bi ba ye ma ba ahema no de nipa be se du nwotwe ko kire Yewura Santehene. Ewi ase no de nanka wo mususu se wono ne benya no wanya. Ama Yewura Santehene se asomasi na mepe no. Sabi obi enu obetimi atwe achiame na no asema wofom. Ansam na ye buburija ye penchi menti ase amma hyehye wo ho a ebepi mu nei ma me nkyira wade bi mi ntwa no de dikan achiame de yemo nka ase mi wa wada ama na ma me nkyira wo asantema ye Ewurade a de wo pe otimi ye according to ye asante ye kan say asante man ye constitution Santehene ye part of the kingmakers e wo akonwa bia enti de ono pe bin Asantehene eno de beba so we dia hwan so we ye hwan de na ma no guso ne se na me pese wo be discuss no because Santehene yen pensam ni nsem nti na me kire wade no me de si asem so aha wan hwe ya hwe me na ka asem bi wo se nipa ne yire no ho se mamenka no waja no ebi a no waka na eti ache me ba no ko anu tu. Okay, enti ene yenko ne sei sei na asie no ohene na obekasa ye no ne man hene ebetumi aka se asomasi na me nso mepe na no ema anan enti ohene na yi ne de ba ako me brofo kase me kase ohene with preference ono ayi ne de ena kuruman so ye pa asomasi ne man hene no so betumi abeka se mienu na aka no nso mepe obenten ame ye de na bidi Sa nipa we die no onu die no meka se babia okobo ewo ho na no kwasam se ansanna ne man hene betimi ateki sa decision no oba ya mamre kwan so a agi se o man hene no ene yedikan eye kuro no committee akonwa no ho mpanyimfo ena emma mpanyimfo ewo kuro no mu ahia eno no de owo hu tumi so okase nipa na wayi no based on wo nsam a wodi yi no wo mmoa mi kuro no enti mempene mintime ne nso owo hu kwan esan se ebi ana ye kan na kuro ma ni gina baabi abusu apanyi ni gina baabi emma mpanyimfo no so gina baabi enti se basa ohene no obam ohen kase ne bam oba no ofesa ankrofo ni nyina wie no odo omotena ase no otie omanum asema de ya na omota aye ni san krofo ya mebubu omu edi de omope na ohene no ebefa kuroma no wo se kuroma no e wo se titu adehye no ye wo kuro bi wo ho a te se de ye kan ya ye modin yi kuroma no ye clean up exercise bi na no mo ka fam asomasi de ya mpe no enye ne nete ha 55 years ni o ma hada de ene nete ha onim yasem o ho na me gina ena ye pe no ebetumi akoba so ohene ni nim wo mo so asem obete ho akere de o wa abruchiri se o masem ni o mo so o mo pedi onu o masem to o masem no ba ba ye mo abusia nya support TV so na ima me ba yesu ade sa asem ya na ima ka yesoma benyansafo enya na montente no kre de waka ne sese ka waka ne mperenum mo ka nyina me kan pa eno kire se nyansapo sebi eburu ye ma wo mo na wo ho keke ya on betimi akwa ba sese na emum ye ba wo mo madwene mu do sebi eburu wo mo enim de nima mamre firi bunum ne no ma bedin komo ene ye de aba ahema nkomodie ba de ne wo se ye ba na akwa firi ye ho ene ne beka ho asem enti ena ya de sua no edura kiri saa na wonso a wo hwe ye mi bi so wasem bi o se yemfa ne se ye wo ena se wo ye bema na wo hwe ye ne a ye wo bi a wonua ba ena adidi ete se ato no
ana wo yo ba wo so wamu na adidi ete se ato na nso sebi wo nsam a eni bi ana wudnyema hodo bi nti eye wo de ye wo na nso kuro no ohene wo so se da bi me de bemma wo nua me de bemma obi ono ye ono ne ye de hye wo abusua ni me de bemma obi a ono de me pe no edien na wo beye kantam obeya niamo hu sem bia mo hene na hu se won so se wani eden fa beto comment section wo emi yesu ya de me din dia so na ba Kofi Mensah Abraham na ima na aka asem bi to so free ho eso ba ya sefo nya de na wo wa no kwasa mo ne se hwe engofo ni nsema na omo ka no eye ben no omubu omu se omu nyansa nti omo ancha de kodie nti a omo mpe maame no nanso omatimi a kire se omo mpe no enna nyansa omu kutanti omo hye da dwane ko hye baako na ye ne nete se wono de anye bia no ye ne nete ya nete ya onde onum ye onum yasem eye be na obu yewu ebe na omu bu se onim ye onim amamre mama nie sa no mpeso omo kire minti na meka enyu onim ye se onim midin nya keke o a whole package and omo present na munim sa meka cha o se sa wo ba ahemfi a na asem ba ana akokota lawyer ni hobi judge ni hobi but ensam na mo kana mu ni ayibi na de aya adanse enti nsam a omo kan omo pra na omo kan eya asem ankasa na omo de nam sa wo hwe ya ba bia na omo pra kwa na ye interview no enti na omo e de nsam bi e ma the interviewer media na e wo ho no de be ko am wo mate amman kofo ate se de we be ka no ye mpe ahini ye demonstration se kuroma ye tiam ebetumi asi ma menkyere wade empanyin se panyini a wanti afutu ode ne tuma esini eti ya ne kobedwam se edru beebi na se wo manfo kasa na wanti ye tu so atua na no no ya na ye demonstration enya political ones ni bia atuatia na ensonso ye dem ene politics dia ye kire aha ebetimi aba se ubetna sese mabodwa na wo manfo ama ye wasem bi se ntwen ma ne nyanza eye part of demonstration wa amamre mu a ehun kura achen bibia se ohene betimi atna sese na mihia me manfo wo bekọ na obi ansi ho e kura nkirebuo there's a problem bibia si omuntimi ntumfutro ngu yani bibia si ana sabia musabia nyaado se ukoye se mempese sabi meyi bibi ama obi a obi anso ni wachi nasa so ti ase ha empanyin na ka asem se ye namba nu suma fidi a ye namba nu na ehwe esi dan na me nu nyina na ye kwa na ye ba na me boye nim na nanu mebre omo ye saade no se ubehu se wo mo kọ no omo ba omo fa sunum dia kire wo mo bo ma fa mo benya pa na yi na to ato de ni nua ba no abebe ifo ni o fa se kwa de won ka ho afa de won no ebi mu kwa timi twa ntro eto wo mo so se be ya bibia be ya won ne yire ne madea ahini enso ye ni sa abusua japade ene de obetena no enti se wudi adidi jaba edumuna ebeba aka mebre ne kakra bi na ya sori afiri adwumadie yi so na ma memisa ensem be miensa bi na mfamfiri so entam ka akosoe ususu se wo mo ayemu ade wo mo nyeye ho no kwasam ne se jentia ne se dotiye no na wote ohene ne nchen a kire se oyehema itina ma mi bisa no se wo ma ye omo gese ye yansa na watimi atena se ana wo ontena se wi abekwa akoye tie niye santa hene ntam obi ni obetimi agina nchen aka se ntam hunu nobody
wontimi nyina nkyɛn nka sɛ ntamhunu hansa sa wo ka kyɛ wo wontem ase na ko ka sɛ ntamhunu no amfa ankɔ na sɛ nipa no wotimi nya akokoduro na wotimi pene e de kɔ santehene anim a samato enu yebeku ana yanku ye wa manne kwan so kwan ye de obefa so bia wo yɔhene betimi etu wo ɛhɔ de ye se wudi uti na ekɔgye akyerema wotimase santehene ntam de ye mfa ni agro enu nti na meka na mabomi mu ase sanse eya de kase esi ya ono nso ema woti nisu meka no kra kyerɛw se ekwan ya efa so ema memenda omokotena ase na ode maame ne tena ne nkyɛn sa ne hema no eche se wadi na asɛm awie aha enti baabi kra wo kopem ana fekutire a wo wom se fekuo ni na ma no kwan se fa maame ne kwata wo nkyɛn sa wo yɛ ohema ade edu ye wura santehene hɔ a ne wakɔkyirim ɛno ɔno na ɛkɔkyirim na afeku se fe ɔno no de ɔkɔbɔ no so ne duru hɔ no masante ayɛ wɔ nkyikyɛmu wo fekutire na de wo bɛkɔ henanim na ntam ne akɔka ho asɛm entam no sɛ yɛ dai sɛ yɛ ntam hunu sɛ yɛ dai sɛ ekɔyɛ mu ade wɔ santehene na ɔno fekutire no a wo ma akwan ama bi a wayɛ saade no ɔdo wo kɔn de so ɔbɛka bi ama wo enti eduru hɔ a na wakɔkyire ne nsɛm ne wakɔkyirim enti sɛ wo kɔhye obi a na no ɔden a ana obi o wa akokoduru a saa wɔ nipa no ɔno nso bɛsɔre mi rent saa wada wo meburu ye kyinkyim nsa afamachi sei na asɛm ne tie Ewura santehene nso de onyama ansa so a obetie wo tina me ka da bia sɛ wo pɛ ba bia ye ka ne sɛ asundwie ɛwɔ ɛya santemem ba bia ebetie wasɛm na pɛpɛpɛ ye ɛda ɛya santemem agye sɛ wan kan kyerɛ Ewura sɛ mi wura sɛ na asɛm ne tie agye sɛ wani mu asɛm no mu obetie ɛno die obetie Ewura nyankwada ohwenti preko na sɛ etu madama wonu watena me nya ba bia tie bunu tie abedie Ewura wunti yere nhoda kra ka de ɛyɛ da kwasi ada no de tie nsa abusua no ɛfa ankwa yi na se isan sɛ de di kan sɛ ɔyɛ ne saa de na kyerɛ sɛ waton kuro no wagye ne hye awie ɛna ebio nso wakyerɛ sɛ wɔno nko na wɔyɛ ne bibia ɔyɛ abusua no enti ɛne ani ama akwan na de ɔde bɛyɛ no na de ayɛ na yɛ nananom nyansan mu no na ɔmo pɛ sɛ ɔmo avoid saa nneɛma wɔ enti ɛna ne yɛ yɛ bia wie ansa sɛ bɛyɛ yɛ nyinaa bɛka abom na yɛte ase ho ase ne asie nipa ko no ɛba saa sɛ nipa du na ɛpɛ akonwa na hwɛ adeɛ bi obia de na ho ɔden ne sika ne nyansa ɛbɛboa ni akora no kama afi yɛ wie ne yɛ nyinaa yɛatena ase ɛhɔ because sɛ de tie bia de pinkyɛn den ɛbɛba nanso sɛ woyi ne kwa so a pinkyɛn ne ba kora busua yɛ saa atena ase ne aka yɛ ase na emom sɛ wo de obi hia ɛse ne dia wonkwa na nyina bi a wo de betua ho ka asesen na areho ɛyɛ nim guase ɛma ye chieftaincy institution no they say enkama akosakose enkawuti na ima baabi a wudi ahene yi wo yɛ boafo ma ɔhene anampo obi oyɛ hema bia yɛ boafo ma ne hene ebia na ɔhene yi ofiri sɛ de ofira brochire bayi ɔne betumi ababoa menim de sam kam bia me hia bibia de bi kyire madwen a ma mimisa wa na aka ayo sɛ kyire ɔhene na adwen hɔ no kɔbisa eti sɛ ne ɔwɔ ho kwan sɛ wɔfa de ɔbaboa no sɛ bi nim de sam kam ebia na de ɔmpɛ no no de me sɛ menim oni akro na me nkasa ntia no obi ene ɔtɔn akokɔ be de ekwa okay nkumdwafo nso ne dwa enti sɛ wo susu sɛ oni pasmasi ɛna sɛ bi me hia obeyi me afirim na sɛ wo take sa decision na enka mane nka wutim emfam piewa no na mom wa ma na piewa no na kyesa wo selfish interest and wo protect hello ati asie pa
enti na meka say ye beka ho asem esan say ono na ode na asem ansene ne tinye ya no na beka because se wo hwe amamre ne amanne kwa so a de wo hene ne ye no amfa kwam na ma ka me nsem mienu ne ye free so de di kan ye enche yewura santehene afi obetwe odwura kamia ye se odwura twai ehun nsem ne mpempena de ye ba no wo hina so masia ye sei we kura ni wa no obewu na ko ye sei we kura mo de omo ko wo si wo mpe we ni ade eye tumi e kata santeman eso na de ote abunu ti abede ne nyansa wo de bua betwa ne dwira ene ho nyema ebobobbo na himfo no bi ma nyema se yesi sanse de minim ni se odwira twa yemfo efintwa wadama kire yemu kakra ebi ana no so fa ho bi tina sa nyema we nyina eba Abraba mami Mati asembi sofu bi kasa bebre na me se sabre we asante ahemfo ene omu bewu we bewu yese mi bisa o obofo onya osofo so edifo ne ma me oyo asante hema oyo hema onwuye wow ahemfo ya kan say ekrom ha anipa titi wo mo wu nkran mo ye de wo ba wo mo awrade nyango na se osofo de bia nyame na ayi ati no she ma men kan asam kiro ye won sam a onyankopon de suma odi for Samuel a beto odwa bibi bia e fa wo hene ho no a meto dwo wo se odi for Samuel e ko David nchen Bible kan wo se odi for Samuel ko so nchen men do sha de bia se o mu nyina ya ahemfo wo se wo ko so nchen na o ka kire ne se onyankopon se men kan kye wo se ade a wa ye nti no wa pagya hini na firi so ne kire wa de bi sabe wa modwa na o kan ye wa mfa nkotan FM station o kan ye enti se woni means a wo de sa asem we be kwa just keep quiet because onyankopon kasa rough off se mukutenya mi tumi na modi ye adwuma de a go straight to the person ka kire no na wo kasa sabia mu sabia nya ado asokoro man ponye be papa no yare o woni how many years I would yare oh but they should forget about these things but what must say the one yare wu na do ya yare wu nso a adan ada sante man ya nya modi yin sabi na man pon hene wo mfie sei na de na nipa so de obretwa wu obretwa wu make I the last video here was say born son was say enemy ntimi sorry say nenka mitimi sorry am na kra ya me ya say na panyini wanyini 80 something years aye blessing say enya ahini emu enka we say efrefufu but ya manie ni amamra ni amanie ntino ese say ye de ese 80 something years oh wow na wo mo mrantie na omu wu no nso eno nso ya odwira o nso mo de onko mu mfu odwira ho what they should stop these things but when there we asemu American there odwira twa no ne ahemfo tie me mpesa o de wa adwen be ko yes me mo sofo bi adin o me so me dia make boss of food me nka sofo na sem me dia me boss of me ka odwira twa ade niam bebre na eba odwira twa aye preparation for something ana sabia mu sabia nyaado ye nananom niam a mo hyehyɛ ne bia ni ho bepa ho esese odwira no etwa no ye hohoro asante ne fi bi afiri enti samu ka se de na ta samu nim se bia nkrofo bi ye niam bia enye ana oh na se bi ubenya hoho a hohoro fi ana emom betwu adwa enti se wo benya hoho na otwutwu adwa na hohoro fi a uhuru nkukom se bia ne sia prokro ekoto man di twi febidie him because hoho ba enti samu kan sam na mo kan sa asantema ye bibia se bia de owe na ebra o man no eye purification time okay eye bra ye wura wo kan sa what say ya see e ho sanctification yes sanctification, that's the right word. Yes. Sanctification.
ena me ka prefer say ye ho ye esese ye bibi wo hohoro ne wote ho hohoro ne wote ho ni nyina ye pe ti we mfa ho bia fa dia omo ye no omo nya se bi ono na wo kantina busuam obi nwu obi awu adai ena ma ye hwa de bi wa se ye na ade achi wo hina branche bi awu ohina branche bi awu dia ena wo se ne bibi ba ana dia make no na be ma ye hunu se bia wo mo kra mrantie wo mo wu we bi kro o ma ye bi eni bia mrantie ye o mo ye de bibi asi eye ni odwura no be twa no ma ho niema ena bobo bei ena we nso di o mo nyini na ima ya mfa sofo enti wo mo ni hina o mo wu no mo nso de ne de ya mfa sofo na asem nto ya de o mo ye no ma asantefo ye na ya bre adawuruma ye so de twato ni hwe camera yi mo me mo si machine be aduasa 30 seconds enipa no bia meka na se omo ye ahemfo ebi ye ahema ebi mpo wo nkonwa no ho keke wo mo ye ama ahenie no adane de ye beto ye nifi ye nananom de kirekire ye no ye nhu ne se ye mum se ye modern world nanso nka ahenie de wo komanhia ye wura santahene beka cho sa ha ye katumi en kamera adawuruma wo mo ede mra ese ya henie wo mo ede meme de ya mepeni personal preference ese ya henie to wo mo for 30 seconds ne nso nko me de da bia me kan wo bi na wie bi yewra nanamo nso ena esese yedi oyo onipa odi de da eso de da no kwaridie na henche enti obekoso a no aye ne kese hwe nananom a sikasam enti amma omaton no kore no da bia me kan me se wiase we de obegu betwa na wonim ade a wo ye no huhu sunsun aso enne ebra wa ye mre na wontimi nsore no sa bre no wobehu se obi beba ha a wonno obeba fresh a wonno ebi enne wo ben wo hene kakra na wanya akwanya na wodi tro wo se nipa na wo ginema ebre bi bedru na wontimi nsore no wa ben wo hene na brantie bi nso beba de wo gu ye no ubetwa sa bre no woniema wa ye atwamu no sa bre no ubetwa so aba enti se wudua babone de atia wonua ena ahwani ye na emre ye ninka so no kwaridie de fa ye waduane no ahenche ahensie ahenie eye nyansa wade hysem wonim de enne santehina da roma wo se ye nkokon bio eye development de obetimi de aboa woman eno ena ye hweso edi awusia na ahima na akua free owo abrempon ena atesi ene ne di nkomo na kumase ha de se wo pentoma se de fra mi bi we de se nyisi we kuntunkuni wo pe de ti sei wo pe fugu wo pe sika dwene so chese dwumadie bia wo de bia wo pe ho to na ahima aboa me ahaye owo abrempon Royal Kente Palace say ye ka kenta ahimfi a na ayifi ha da bia me kan se wo pede ya hye da ye wo da soronko nti a ensan ye ho wo ba aha oba ne be ma wo ho adwene si dwene so ankasa ye wo adwena sa ye wo fatia fata nkroma ye wo nsatia ese nsatia nyina anye pe ye san wo de ye anwene sa wo pese ye de wadi mtuko atuma ye be ya ma wo pese wo ye de wodi tuma nipa no de meme we yi on pese ye de wodi kakra ni nyina me se de wo pe be ka kire ye wo Santas run about no so wo pepepe se wo free eye Santas run about no so wo kopatasia wo tra Goye filling station na nsabenkum number ni 0247 10 45 81 0247 10 45 81 aha yesiesie iPhone so ho eye traditional marriage na se customary marriage no wo pesa wo ye ohema eye sika wo de begu ho wo ye ohema wo pese wo fa ho jobo bia na ba bia na wo na pesa wo siesie ho me se fa odi na nti wate ma emusa se ho ana eba no na me mo medin santehene nana owo abrempon e na me ba wonum se no so afade no bu ho a yetimi sanity
Sanet enti na make cho say Faudi nante. Ontuma anya de ane ayene. Ontuma anya say hwan no na de ono so de no no. Ya soma wuni ska. Ya soma ani ahini. Sa wuti ase. Enti awusiesi ehia. Awusiesi de ehia obi say appearance at the section so boa wuni sika enti na okasa. Na ima yibi guko. Appearance yes. Appearance de enya de say we hia na wa ko basa so abodam. Siesie ohun ate wo fiti ani abisa sa hwan na eba no. We ase nwa wom. Ane Eda no de bia na egu kom na nye bia wo. Enye bia we nko. Sa wo hwe we ya. Eye mia na meye. Anwa green. Na wo ye. Mia na meye. Itu obi pe bia wo ma. Obi pe bia wo ba e be bia ma. Yo wona ahodo. We obi na share da ma me ye wo se openi se ya. Ane wo di tuatua mu se ya. Se ya no pe no. Enti na ma ye ne se. Se dia wo pe ne bia na wo kira ye be ya ma. Ebuo pa yi. Na mabom tokru ya bom tokru ebuo pa ni nyina wa asekire adam mo be hye da aba no na ya kira se edan ye wo eto aso me hunu se nchansin bi sisim obi beto bia no ma ye aduane ama na di dabi ye ha no ye event planner nso ka ho no kwasam se wo ye bibi wo de bra be hu ye efi na hyase ekopem na wie ye be ya ma ye siesie ayefro afi nso ye wo canopies ye bodeko ena opese aduane nso ye mawa ye beye enya ntoma nko a ena obi wo ho a wo se ope omo serve ashese oshes no ha eno nso no wo ba ni nyina wo de fa ni nyina abedan ye ni nyina ye se owo abempo Royal Kente Palace and Services ye be ni nyina e dia ma se ye aduane no a for program no se eye oshes no ho adwuma eye decoration toma wo pe bibia ntoma ena mewo tailor ni nso fashion designer nso ase wabeton toma no kura wie no woni minua ma wo abrochi na abrochefo no titiru obi wo ho a osena na menya obi ma ne mpam omopam aya na oma ne basa mewo obi wo ho no ma ono de wo pam ma wa me se ade a wo hia ya measurement da ho na ehome tre ye wo hia ya measurement keke fa o measurement na bra kente no wa ha na me fa nkoma me ba no obe pam so amuwa hu say yes de me say for the nanti otias eno ano no na ima fu achi akwan to dwane biem na number no 0247 10 45 81 number ni bi 0247 10 45 81 se u free santas run about na wani hwe sofo lie ana se patase a wota agwayo filling station na won sabe nkum so ubehu se owo abrempon Royal Kente Palace wo ho na ubehu ye fugu sensen ho entuma sen ho ye o bags traveling bags omom wo are no ubedu ho no ahodo na hwe obi se ye free bi toma ani o sa de no yo ba na uta ato enye se be ma ne toma ani toma ye wo fi a wo so asese ye toma wo no kwa wo ma me na eso to ai efri o mofra brem won say ye wo foforo na osiwa atodi aba asante amamre na me kire wo no ya wo foforo no eniema ede betu di no osiwa de be ka ho no odi aba eye toma fufuo ya di bia bobo nan edi bia bo sisi di bia bo wonsa ana ye bo atrase na wakasase so wo siwa de beba afa wu nyini ko wanimu no de ye de ne to no obu ho a odowa wons me nanan ne tomaza no ato toma na odi aba ba beto osisi afei wo ko wanim fiedu mienu ekono o maame e ne beto na odi ato osisi fiedu mienu fiedu miensa fiedu nan na wo so aware akane no sa bani e ya asiwa na e ya ayete sa ne ma na ekono ni nyina no o maame e na ebeye afei wadru brese se wo ko ware no wo nana me cha Thomas stages pa wo nyina wo ton bi ni nyina me ton bi wa na ma wo hwe yemfa nhya de mu nipa ne beto a ne ya kire mu akire na me tie de me to eda ne du a wo kwa wo nana na de be ba o to akọ de se me che se kan anu tum edru ha bebe eno wo nana ena de be ma wo na wo de akọ na wo kwa wo kunu so ato ne de ade ma ho pia o to ma
nya wa na auto pia naima that's ebru no kure ne ba se de o si je your fashion no aya na ye ne je pa onto obu asen so kire yensem mu e ma yete ase nyansapo ye ne ahwefo se menhia ye da wase ebru ebusia nyansapo TV so ni da bia me kasa wo de ye ne aya wo de asem no ya na me ka agina bibi so se ye de asam no kire de bia ya amanwesem eho de ye mfa ye feku nkobo ho na emom se ya mamra pan ne amane de a ya wo wom a wo munim de sam ka wo bo ade adom wo adon koma nsem ya wo mutumi ka kire mu ma yenso yete ase bi de ye bia nso wonyina so aha yentena hanka obi asem nya asem da yam kokan obi nso asem ne nya asem no se de yete ne no an ye ka no yesum sikadwo yesum yewura santehene ene wo man no enti se wo ba ya fidie no so a wo be kire wadwena so ohwene hwe wo hwe ohwene ne saase ya no wa kire wadwene wo so so ohwene so akade so esu akade so hwene ketu akoka asam kase obenya amane medin dia so na ba Kofi Mensah Abrampa owo Brimpon Royal Kente Palace and Services and American for the amount kanina ne ebre ne etim penten kwa obi a wo bedi hine obi a wo kwa yie wo Brimpon bi wo kwa Brimpon yie chachao kente papa bi adwuna sa adwinsi dwune so ene agudie empempra ne ma toma wodro ahonie bodombe wo bag ya yede gi aware donno a yebo na so dem mu nananom kepa wo mudi wo no nsa wan papa bi enchansi ni nkonwa a yekɔ haye ne yede ekoye yayefro anase ye wedding ohima wo fa ho a ware da no ama ho aye fe ahosiesie ni nyina wo ye ohina yesiesie oba be waro ba ye be fa wo yesiesie ho amo afa ho seteten na wo de akɔ enu nti entwe ni nhwe ba bia eye yie na wokɔ na dress si fom na dwam ne hu se wo hene ene wo bayi ohima na atie si fom a wo bayi dia ene eye owo Brimpon Royal Kente Palace and Services ya wo santa ase runabout wo a eno ena me kan fo ma wo asantema ajaboso Ghana ajaboso ba bia wo bia mesro number na gu screen ene no fa na ne ni nkita wo kura preko enim sebe odwampupo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa madawro mantuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame